Abusia for me mamuni na akwa baba Asante Connect so sene monim dada no enoma efa Asante mu na de Asante punso baga na man na enti na ye ho na ene ya bepie mu e wo Kwadaso mensini mu na ye baya na enye asem eya asem de APC Asante Professional Club na omaka omo abom se omo de omo ye titiro ene abrempon a omo ye ejuma na omo kwadare ewo no mapamu ewo Ghana hanom de omo bekoso aboa amanpuntuo aye ejuma ene omo say omo de eye ICT laboratory eba Kwadaso eno enti na ene ye wo hanti ye beko na sword cutting ewo ma ewo ho ma sa ejumedi ye de aba abeso ho timunkan yo. Enti ebusiafo sene na ye kano APC for empunsu nyuma bako a mayo madwin se omobeye ICT laboratory ewo Kwadaso na sene impanifo yi ne nananom twahie nyina no na omode sword no eba beto fom akire dwumadie no ahyase na kyese afei na omoba be hyase de adwuma atu kwan mu na omama dwumadie esi akase Nyankopon boa ebeye saa ti mesre na abusapani mesese mema dwumo nti de obeboa me na hima so ebetare ho anaja yasa kakra de ayenkaye ya duri de eye mon kanyan na mo frɛ yen so ho mo mayen mo hye yen kuran na mo nso so a mo kwansi bi aburo so no na mo nso so mo tugu so na yen hyira ma yen nyina fi sɛ yen nyina na ebesie ya da mase acho within the same. Midin di nana echa etiwa metoso miensi. Okay, oh Kwadaso. Kwadaso abas. Pacho omude APC for ne du dwumadie yi ani swade hin ebeto oni pacho adwene ben na onya fa. Das. Enisuade hu no. Eye mede. Na ye mefe. Esanze se na emedika aka no. Yebe twa kate so no. Menkaya be 2-3 years. Still yentimi twam a na medwen se na dwumadie da ben kra na beba so go say ya de pa te se de maka na ha na mba school na se na ye me benya library abesua de a ye wura me ye hu se enwoma sua ho wonfa so na na ye de chichiri kru te na ye me enije sampa ti me miduru ha 2 o'clock no pepepe o mo hye Obante. o mo ma me 2 nti about 2 na mwa It's in pacho at this red dear ben so now the beto timemfo omo Kwadaso ombedi dwumadie bi beto akwem na aboa ama APC for so adwuma no etimi aba eniso. Medas nyame ne ye mboafo ye beye se na maka no yetimi ye community labor na enne no sebe wohwe na ewiase ayeyi a de egu utiri so meka cho sebe so nso a wonso a nti yen kakra no nyame nti ye beboa se dwumadie ne hyase a nyame nti ye beboa ye beye yibima aboa ama cause ebe hye ye nimonyam ankasa
na mpacho me das na etwa to no mpacho o ensem kaye be na obeka akire APC fo akukudamfo yi APC for no kure ni America no se nyame nhyira ho. Mate bibi sa na me hye den hu wo mo ne. Tie na na se me wie mani hwe wo mo wie wo ni hwe wo mo. Isan se wuku bi se ya ehye ye wura ni monyam na sa hye ya sante ni monyam. Bi aka ne Kwadaso. Eya nwanwasam de America che wo mo se nyame nhyira wo mo. Na wo mo nsa na adwuma enye yie na akoma no enye mre na wo mo nyibi enye bi ma afoforo na kure mu nye fe. na mpacho me das iti abusia fo mpacho yenya the president of Asante Professionals Club ni ne betwin komo mpacho udin the same Pacho isan se me ya santini a me dom asante nti ye frɛ me na na mankwa ntwi. mpacho na chese manka ni mimi den de mikani okay mpacho person bisa say Asante Professional Club mpacho mani swadi hunu pa anything Oh, titia. Meka da bia meka no ba bia se ye ya santefo nti ye sum sikadwa. Nti ade da ye nusu kese e de se ye be ma sikadwa so. Ene dan ene mpuntu. Na enye no nko se mpuntu se hospital ana se yi otumfo eni so ade hunu e wo education so da yakoma so pa because eno na nyankopon e fa so a ode aduru be ye aduru ti ya ka bom se kakra yensu enya no yemfa bi emra emepeja santeman eno ni ye mbuta ye pa da ye ni so na Asante Professional Club ye humu ene mo wa ha ochina mo ko mo boa oman no so ampa na na mpese me hu se adwumadi a de bia mo ka mo bom se mo beye na mabo oman Ghana no aya mo fa challenges bi mo ana pepa chow awo se enipa de wasitrem nya da bia na botono emuye enti ebi wo ho a ya gigi sika no na emman no wa se ne aye pe no nanso esane opepa e wa manfo koma mu se empanimfo de omugya ye ne ye ahwe yan abeduru ne yeti enti ye ka na san kanyan ye ne ye de aba enti etisen kra ye nya de sie no so ye be ya etumi ye tina otumfo onsi yen form kra no o se ne development arm of Asante man no and na ya beti ama no no nti otayechi aye njemu nti wahwa obia entra so senia sebi abusuapani ewo fie da bi woye bi na foforo nso so aba besi wa nan no nso so akokọ nanim so onkwa wotra ho a otimbe yo de ha ne ya change na obia nso ye bi boa okay enti ene project no mo se mo beye ICT laboratory also ka sen ko mu si na as a library na ka se yenso so ye be hwe ye na ye de to bonus experts adim no kire se ene library nye se ya two books agu ba bi keke da bi ubetumi de abafu computers nko aye library mpo but say uyi computers si okeka na se wansua AI no amfa anka ho to say put your thinking cap na AI no mo na enso emfa nye bibi emo ye man nti na say mo pese mo de artificial intelligence ekomu bi yesa nana oko China omu koja yen o omu koja yen akola 12 years no invent bibi with AI nti yesa ye Kenya ye de ye twam but ese ye Kenya won a odi achi a wo ba no ye nananom ne offer ase no ya de no mu adwene ekoso say artificial intelligence no I don't know e wo so ade ewiase be twa ne ho for many years to come tina yetumi boa we ya na say Kwadaso so aye kunini ewo artificial intelligence no okay me da say na mo ye adwuma pa na mo government body bia otam achi o mujumedi pepa chow there bi nti wo hwa ya choro no kakraka you say they are not for profit oh yeah NGO we don't take any monies from government yenya ye incomes no na ye boaboa no a ye de impuntujuma right mate me da say inti president na yeti na no ka say emre ni nti ye de besi ha na president akope insu anom me da wase